Yesaya tinum. Mamento medofo ho dwom. Medofo dwoma efa ne bu betru ho. Medofo wo bu betru bi. Asase bere akuku obi so. Na ofuntum mu tutu mu abo. Na otete mu bobipa. Na oto abantentene simu. Na otumu nsachi yamena nso. Na otwene se ebeso bube aba. Ena eso abuntwere. Na afei Jerusalem ni Yuda merima. Mumu mene mi bobetro ntem aten. Edien na anka esese me yo mi bobetro biewu a menyoye. Edien nti na metwene se ebeso bube aba na aso abuntwere yi. Na afei merima mo ahudie merebe yo mi bobetro no. Meyi eho ban na mmua adi. Mebubu ni fasio na watie tiaso. Mema na atompan. Wori ntwitwa ho na wori nomu na efunkase ne nankyemsen aranko na mehye osuo se entonguso. Na asafo Erade bo betro ni Israel fie na Yuda marima ne nafuo a nanije ho na ohwehwe atemuo na hwe nhyesoa ohwehwe tenene na hwe ntiemu a wonue wona ode edantoa edanso wana ode afuo ka afuo ho kosise ekwan biara ni hobio na monkomotena asase no so asafo Erade aka agumasum se ampara adan pi bedane amanfo adan a esoso na eyeri nya obi ntinemu na bobetru a anka nentwe mpam hu duyo emu adwuma no bema bobise twedne bia kope na opodo bia ko a wadua bema susukudo bia kope. Wonue wana osore anopatutu di nsachire wana osiri pema nsambo won na sankutene ne benta ne mpintin ne tenteben ne nsawo won aponto ase na Erade ne yoede wonhwe na ne nsa no adwuma nso wonhunu enti worebetumi man akọ nimdi a woni enti na ekom bekum nanimunyamfo na sukom ade ne nipa dodo enti asamando atre na konomu na aha nanumu baya na krono animunyamfo ne nipa dodo ne nipadom ne wona won anikamu no asane akọ na wabre nipa ase na wode marima ahwefam na wabre ahantamfo aniwa ase na asafo Erade bema ne ho so atemuo mu na onyankopon kronkron atene ho tenene mu na nwama bedidi se won adidibia na ananafo adidi tamudifo amanfo so wonue wona ode ahusem homatwe amumuyo na ode tiase nam ntampe homatwe bone wona wokase manonya ne hare enyo na adwuma ntem na yenhunu na ma Israel kronkroni no agina immen na emrama yenhunu wonue wona ofre bone se papa ne papa se bone wona ode sumye han na ode han yesum wode nwunwunu ye fremfrem na ode fremfrem ye nwunwunu wonue wona oye won ara anisu anyansafo na oye won anisu nhunumufo no wonue nsanumu marima ne nsaframu ahodenfo wona obu obonefo bemje adanmudie na wonfa de odi bem no bem mmano enti sede ojaframadi nchanchama na ojaframframshi uradwane ye no sara nso na won nhini bepro na won hwere betu akose tutuyo efrise wapa asafo Erade mra na wabu Israel kronkroni no asem animtia ye nti Erade bo afune man na otene ne nsetia won na obobo won na emamepo huhim na won afunu yese mro no so wura dodo ye nyina mu no na bufuo no nyae na ne nsemu atene ara na obesi franka ama amanamana ewo achirichire na wabohrema afre oman bi afri asase ano na hwe woreba ehreso ntem de obre ne de osunti inimu warentonko na wonani rinkum won asnemu abosore nsane na onpabo ahomarente wona jana no ye hwrem na won tadua nyina kuntunu won aponkotote te se twerebo na won te ase nam nan te se chinhia mframa won mubomu te se jatade na wobubom se ejatabruwa
wɔpɔ so kyere wɔn hanam de kɔ a ɔgyefo biara ni hɔ. Na wɔbɛworo atia wɔn da no sɛdeɛ ɛpoworo. Na wɔhwɛ asase a na hwɛ ahohiahia ne sum nie. Na han reduru wɔn so sum.